Dia bayi dia sini na yedi kia. Sini ya hedi ya mfuba. Ka ebaso akini na ipedi ya. So minute me be a little me. This Otumfuo no akase. Find a form. I didn't wura. Na say we this obo na find it na for no fast. Ntam de tina me kaze se opese wo ntam a wo kan ye adwuma. Tiso wo ye wura. Ni na henkwafo ana ne hemfubu honum. Wo kato honum a wo ye nya sum ye wura. Obia ni mention mo so ntam kase this ye wura nko a what I say enti ntam nya to se kukuro obia ye wura hon bebe obia timi chu dedua ndedua ne se odi ntam na pre wade ti eno sa na edika yi asutire ansa na yakoka na so uniform ni pa se oba mention uniform se pe se me koka ntam na american pe se uchi dedua na de because folk obia wo hi bia ofokuro wo mu what I say nti ya chiwu ntam na ye de ko ofokufo no nko bo mama na ese ni pass masi ye wura ntam atofo nti ya chi dedua nti ya aba 20 mensan nana wada ma na ye bisa biem se nana no makasa wie ebetimi atwa wa ana sase e beko se no abusu apanya me ate ase se ntam no ntimi mfa moso because o ye abusu asem nti wo de boso a nti wo se na nam hwe na yen sisi masum gwenye de emra this the ho no abusu apanya ntimi amfa moso because eye abusu asem Mpaninsem TV obubu obusume ne da toso miensa o afimpinu ene dununu mu eni ana imene wo adi ahia na aha aye Mpaninsem TV say na no first time subscribe like comment na share ene ana ma me akoso abempoma ne okantam adigu onu akasa nua bema Kwadwo fosu na mu so ewo court of appeal wa bra na abusu apani akokot akodi asema wie no okantam ene ana omuhia na asama hene ene nia katachi adubofo kwa Otumfuo bu abasa ene nananom ewo na asama hene ahemfie o menhia kotokofi nkyempe Otumfuo Mpaninsem TV se de dane de nyina edi nsem achi na emamu hu amanebo de ekoso he ne de eba na afenso amamre ne amane no ene ya bepim ha yammo hu de ekoso ti se me no kasai ma me ekoso abempoma wa bedu abusa pani kofi usunsu na ekono ne abusuan kaye ne bi ana etu atena wonom ekonti abusafo nti de akire de besi bia ahwefo be mo hu de ekoso ene de eba to see us and more for the Benham Bishop Bushana Makana Maba Friday. Any Amuka Busia fee. It's my just sort of simple. Tell them to penny the boss on us on Pamos. Man caught them. It's a book water. I say, but that's a so class in one.
No interview. That is why we are here. No interview. Afei kana Jimtini Adumakunya Mecha ni Panin Chaskodofusu that Lumba so di nati eja no we sisi ni baba beti ono so e ba beti si de ensem efiti na Adumakunya Jora ma wa be di de kuma bi e mo akwa ba die na usi die sa se brebum die na yi ni die opra nani wara ma nei Ntam K3se3 na no mfiada e coach adoto from Otumfuo Ntam K3se3 Marama ene yefia ni musabia ni ko na sisi mu se na ofusu se etoyi adabo ama asunta se ni yie mu ha na yini na aye to asundie ni bibia na yini na aye ni akwa ko bai asundie mu ko ani nse nyame ni na no sama foto ni sinti yie beto yi se ni akwa so se yi oye baba ni se ni na yesu na wana ma na no tweda yesu aye no ni di komodi sase wa wo paase na wo tete osia wa na mo wa ni tu ni ye beta se ona oye ni icon ona ruma mi bisa se Kodofusu odina ti eja wo se de ati e odidi awo ona ruma sese ontotuye no se na kudu nyame yegusuara se brana ya suma se bushana shi anti senka yituma twitwa so ntinja akra na amso na Africa na yipina kono yipia na ne yipia so ya tu ya na bia so atika ene na kuma buaye eyiye no 6 and 70 pararoma dia kwasu polo pala yi eyiye na baba so miti dia bayi dia sini ya dishi ya hedi ya mfu beka ka ebaso akini na yepedi so minitumi bia litumi isa Otumfuo no akase panda for mo ade no wura ye sewa de so be me kwa na yetina kura no fast aso bia ba se Kwadwo ye Amankwaa nyina ya padi ya do nipa bia woni na so bia so ya ba na nyaba ya sewa de se wo mai Mpaninsem betimi di atu na
na so bia ba de tuma from office so ne ne Opa ya Kusi ono de on pin ne china ma yeni ma so sanse autopsy no de ba about ne forgery wo wo autopsy bi ne wo hu a wo say original na say forgery me agent ni nye sabi obiefo nye doctor ti say ye no kwese nye no kwe am say ndie for ti omu de baba am senya safo de ade beto to ho say no na ye say no na nya say ni na yibe ni sabi ayasamu ni biara na abusu apeni no ye no hwehwe na ya na wo a Lumba de natija o mo bo amane entina se ne a okobi okotie de ekoso me pamma no sabre na facha Abusafo yo mense kotokofie inya ni tuase ni akwadwo fosu da de Lumba na ye hu sensem aye poso pasa aye ase yo tuatu ahoma so de atweka afiri amene mu no da sabo obi abeka na adwen obi abeche de onim na samo beka na no mfia da ye ko court no ye ma me akoso abempoma ese abusua se ono so kwa koti de bekoso na mum the interesting part of the story ni say osira ye wura ntam e kan ntam kese se bi wanka pa akoso hene ntam kotoko hene ntam wo kan e ba ni say ya na ehu behia say ye bebo pin na nanom na entam no ye bisemu se de ekoba ya enam so ama eye Dedeesua obebe pie honum eye mi wura na se bi bu na henkwa no nti ba se ya ye bebisa no de nti obepie mu ho ene kwan a efa so a e ma me akoso abempoma e kan entam nyina oyene wada ma ye mo akwaba yebu denim sa asante ya mamre eni se sabi so bi esisiru anase bibi onti bibi ase fa ahensem ho ekonwasem ho a na ye de entam kese kotoko entam kese prade na eyi ba ye ehun se ye ma me akoso abempoma ase ohene ntam aka ewo court wada ma una ochi ndedua ye pese oboa ye na ochi omuzanse nipa dodo na ntinsim bi ase ndedua che no etisen na eba ne se na se obi be kan ntam a ewo kota ohene wada ma be pie mu wada ma boy ne bi mai ayo medase ntam kese de se wo beka na Otumfuo enipa bi eni ho anana henkwa bi eni ho no ma enimu because wo kan ntam no wo kama ashimu kina se wo de jiwade na de na be dia dan se wa kan ntam because obi timi kan ntam o ma kan ntam ntam tra obi anchi de dua eso na akwa ne se wa kan ntam so wo kan ntam sana santini pe bi eni ho obachi de dua enimu nti emti na ma me ba ho no nana de ni paro na ebisa ne se ase na o ma hye de wada ma boaye so bi kokantam a kwan be so wo fa process be no be famu a wada be kwakoka sa entam o ntam de ti na me ka se o pese wo ntam a wo kan ye adwuma ti so wo ye wura ni na henkwafo a na hemfubu ho no wo kato ho no ma wo ye nya so ye wura obi ani menhia no so ntam kase ji se ye wura nko a acha se enti ntam nya to se kukuro obi a ye wura ho ndo obi atimi chi udedua ndedua ne se wo di ntam na pre wade nti ze mpakoro no wa nchi ndedua amfa nkokọ bedu bedu wo ka se wa nka ntam anasa ntam kwa kan no wa nti nti de wo kan wo boa enti eno sa na edika yi asutire ansa na yakokan so uniform nipa se oba menhia uniform se pese me kokan ntam na American pese wo chi ndedua na de because folk obi a wo hi bia wo folk wo mu wata se nti se ya chi ntam na ye de ko folk fo no nko bo mama ne se nipa smasi ye wura ntam atofo nti ya chi ndedua nti ya ba 20 mensan nana wada ma ne ba ye se deduache no entam no deduache ni na ba na asa ma hene ona ACC sanso na himfie wada ma ye hwa fuku na odam no e paakoso da ananta fuku ye paakoso hene ana omusom no na ono so da bebo ananta na omuso da bebo ye wura wada ma wo na ade beko ana asa na asa ma hene ene de beko da de so abahen ono woye jasini womu nya so womu penyin na asa amahin ti sa asam na ba ha ense dia akọ pepepe nti na ma me chi no me de ba na asa amahin ho no so nti na se ene no a ya be ya dia she da se fiada ifiada no ono me baby aba abeta asem because no nipa enso no wo mu wati ase nti entam dia wo chi ase wo foku a wo mu demu na dia akọ ho no nti emu bebrebe okofo obi a wonim saa ne ma no so onkochi de duama no ochi a na afu hwe sen pa kwankwa wu hu no ti ese wu die nipa wonim die ese se wo ye na wo ye no aba ba chi ntam na de ama
mo dia ko ofokuru nti minya du ko ofokuru wi amawie madwuma aye sa nana wadama ye pese eja ona onso nya wa homegye no ye pese ye hu se efiri ana se kantam wi a ebe sa ko ye wura ho ana se nana sama hene kan wi dia na chese adwopre o kro ya ba nkantam kese de kan ya chiu dedu ya yo kan ye no ne ya chiu de ne de ba ne ebusa wo se wa kantam wote wo se an bi amete bi amante unya ka se wote di a na se wanya amane nti se ntam no de boso Oso de boss wo de okan ye no so ti ase ti ba sa de a na se apa na se mu ye mu ade na mo bom nwan se bi eso bi afa nwan mienu mra bi obi afa nan mra e bi mienu baako eno ne ye gya so de akobo yewura Asantehene amane what ti ase nti enya kodu on ma na afi fokuru nu afi na Asantehene be ka sa asem sa na ti se ye kasa ye din komodi enya nko ohene wo kra ya bi nko yewura ni nti na na mo so hwe se o meka ho asem ansa na susudu ebo ho no ma wo mo ade atuga nana wadama na yebusa biem se nana no makasa wie ebetimi atwa wa ana asase ebeko se no abusu apanya me ate ase se entam no ntimi mfa moso because we abusu asem nti we de boss wa to se na nam hwe na yen sisi masum gwenye de emra ti se de ho no ti abusu apanya ntimi mfa moso because eye abusu asem nti ase na anya adwuma ti nanam guso a yesiesie ma asomdua de aba okay let's say nana waka we kra na chese entam no kra na ni kwansa ka mama yakoso apem ma kwa waka ntimi nka se ko ni kwansa waka ntam ejira ho se entam kese no waka so ati ase because wonu na ni nya be ma no no na wo se ya busuapanyi a yenya na ye de wato ya no eno nja so kan yensa gu ye ho so na ye busuapanyi nti so ati ase nti kwa ye mu dwedwe bia wo ni sibre na enso no unse we bom tu bia wo nsibre what you say nti wonu odi ni nua bema woni fi ma me ko papa ko wo busuapanyi ntimi nka se ko hihya yi a woni mo hwe so what you say nti afi na nam ama ani aden ada ho no ma obi ate ne ho ase nana wadama eja mo ko ni padodo na egusa se ye ni mudi ye hu wadama dan ho di yi a kire eni Otumfuo Fotosanni e frame na na Okyere mediam de wo menhye Dedeesua ye mikrom di na ha obi ade frame sanity enti abusua ana nana achechire mu no se Asantehene no ene ahensem kunwasem abusuasem se bese na oprewa de a entam kese kotko hene ntam anase okrom hene ntam na ni padodo na susu se omoka omokrom hene ntam a aya na entanko animu bi mu ekura tietia so enti ebe ne se a oka Asantehene ntam de a na de Achiaa bam na afi wakoye mu ade na atimi akodu hene nim na asem no pepeyo ani asundwe etimi abatabusua ani aba na ho ma ochechire mu nti ye de wusi wa ne mo asem ne yewie ye to akoso ne ye de akire na ya hwe ba bia asem no ye de ne puma sibre ebesi Mpaninsem TV